Ebra Civil War ni twemu no. The year 1896 Ebra Asantefoɔ ne to wɔn baabi dwene wɔn ho no. Frederick Hodgson ano yɛ British governor of Gold Coast na. Ebeka kyerɛ wɔn sɛ Asanteni bia yɛ frɛ ne Kwame Tua. Sɛ din wie wo ba no ayɛ ahwɛyɛ ni titiri ne sɛ ɔwɔ manhyia ahemfie. Yɛ obebi a yɛbuo sɛ Setua te a na Broni ate. Efiri sɛ asɛm bia na ebeso Asantema mu bia no ɔna na ɛkɔka kyerɛ abrɔfo no. Ɛte sɛ de ɔkɔbɔ ntim Jakaridin ɛwɔ denkyira. Saa Kwame Tua ɔne mfantefo ni bi ɛkɔka bɔ mu a ɔkɔka kyerɛ abrɔfo no sɛ Civil War na ɛso Asantema mu nti na asɛ wɔn ho adwo. Na wanhwɛ yi a wɔtewa na Asantefo na beto ahyɛ wɔn so. Efiri sɛ sesia no akɔtɔ akɔdeɛ foforo gu hɔ no mu a ɛko ni twam a onim de ɔde bɛyɛ. Ɛno nti etwa sɛ wɔhwɛ na Asantefo tumi ne kɔfom. Ɛno nti Broni ni busa ne sɛ kwan bɛɛ so na obetumi ama wɔn aheni na kɔfom. Kwame Tua yi na no sɛ die woma ne sɛ ɔbɛkɔ akɔkye wɔn hene Prempeh I odi kan no. Ɛne Asantema ahemfo no nyinaa. Ɛno nti ɔno wɔn tena ase ɛhyehyɛ kwan a ɔbɛfa so ayɛ saa deɛ wei. Ɛno nti Prempeh the first wɔ hɔ nom na ɔte sɛ abrɔfo no pɛ sɛ ɔne ne di nkɔmmɔ. Saa bere nom no ɛnam tɔkwa bebree no akɔkɔ nti no na ɔmasrafo no bebree awu ama na kakra bi. Yɛwɔ asɛm bi a yɛka sɛ etu atobare. Ɛbrɛ abrɔfo no behyia Asantehene no. Ɔmo nkɔto ɔmani wɔ bare kɛse afam hɔ a abrɔfo no asrafo bɛyɛ sɛ 60,000 wɔ hɔ yi. Ɛno nti ɛyɛ Asantefo ne nwanwa yie. Firi sɛ nkɔmmɔ kɛka ɔne wɔn hene ni bedi na asrafo edi wɔn akyi nie. Ɛno nti obeduru yi a ɔbɔ odwa na ɔmo tete hɔ no. So ɔhene baako te ha na Broni baako te ne mfimfini. Ɛnam deɛ na wɔbɛyɛ nti. Ɔde to Asantefo anim sɛ o sesi ade ɔmo nyinaa yɛ baako. Ɛno nti ɔmo nyinaa pɛ sɛ ɔmo tena asomdwee mu. Nso ɛbrɛ no ɔte hɔ nom nyinaa no aboaboa wɔn ho asi. Ɛno nti ɛbrɛ ɔmo tena ase a ɔmo hyɛ nkɔmmɔdie n'ase no. Amrado no sɔre ka kyerɛ wɔn sɛ ɛyɛ adeɛ baako pɛ na wɔhwehwɛ. Deɛ edi kan ne sɛ ɛwɔ sɛ ɔmo tua 50,000 ounces of gold. Ɛno nti Asantehene busa ne sɛ saa kawe deɛ efiri he. Ɛna Amrado no ka kyerɛ ne sɛ ɛyɛ Kofi Kakari ntɔkwa no. Mekyerɛ de Sagranti wɔ. Sagranti no yɛnte ase yie. Ɛdin ne yɛ sɛ Garnet Wesley. Na wɔahu ka no na ɔka ne Sagranti. Saa akon ne ho ka ɛne 50,000 ounces of gold no. Ɔde kɔ saa bere num sika na ɛyɛ 172,000 pounds. So asese no wɔ yɛn bere yi mu a ɛbɛyɛ sɛ $5 million ɛne akyire. Saa Asanteman entua sɛ sika no. Ɛno nti Asantehene Prempeh I odi kan ne ante ase saa. Ɔka kyerɛ wɔn sɛ ɛbrɛ a wodi Kofi Kakari so nkunim no. Saa bere no wɔte ase. Enti ade na wɔanyi sɛ sika no mfiri ne hɔ. Na ɔno a wonim tɔkwa no ho hwee no ɔmbɛgye sika no mfiri ne hɔ deɛ ɔno deɛ ɔnyɛ ready sɛ obitua. Ɛno nti ɔman ne kɔ agyina sɛ deɛ ayɛ ne deɛ etwa sɛ ɔmo ko. Mekyerɛ sɛ ɔmo kɔ kasa wɔ kokoa mu sɛ etwa sɛ ɔmo ne abrɔfo ne ko. Nanso Prempeh I odi kan ne ante ase saa. Ɔka kyerɛ wɔn sɛ ɔno wɔn ko a ɔmo asrafo ne akode ɔmo de aba no obetumi ako wɔn nyinaa. Ɛno nti sɛ Broni ne sɛ wɔntua sika no na sɛ ɔbɛkye na kɔ a ɔnkyɛ ne nkɔ sɛ wuo kora na obewu. Firi sɛ ɔno nko abewu ama Asantema atena ase a ɔbɛyɛ ne saa. Ɛno nti ɛbrɛ Asantehene maa ne mu so no mekyerɛ sɛ ɔsɔreeɛ no ɔmo kye no ɛne nipa na atwa hɔ ahyia nyinaa ɛde ɔmo kɔɔyɛ. Ɔmo di kan de ne kɔ Cape Coast Castle ansa na ɔmo de ne kɔ Elmina Castle. Ɔwɔ Castle hɔ no na Asantefo ne kɔsra no dodo. Ɛno nti ɔmo yi ne kɔ Sierra Leone. Ɔhɔnom nyinaa na ɔmo kɔsra na ɔmo boaboa ɔmo ho sɛ ɔmo bɛko agye na ba Asantema mu. Abrɔfo no hu saa no ɔmo de ne firi hɔ kɔ Seychelles sɛ bɛyɛ ɔmo hu n'akyiri akwan. Mfie na yɛakyiri no mekyerɛ 1900 mu hɔ no Kwame Tua saa kɔ abrɔfo no nkyɛn kɔka kyerɛ wɔn sɛ Asantefo no di wɔfa adeɛ na wɔn di agya adeɛ. Mekyerɛ sɛ Asantefo no di ɔmo uncle adeɛ ɔmo ni ɔmo fada adeɛ. Ɛno nti sɛ woyi bɛrima firi Asante akonnwa no so a ɛnha wɔn. Sɛ woyi ɔbaa mu a ɛna ha wɔn. Na ahemfo na ɔmo akyekye wɔn ɛka Prempeh I odi kan no ho no ɔmo de afoforo asi so a ɔmo wura afidie kɔ so ne mpo. Ɛno nti sɛ wogya Asantefo ma na ɔmo bɛwowo ɛde ɔmo ma bedi akonnwa no. Ɛno nti sɛ ɔmo kɔ hɔ a ɔmo nkoko Asantefo ma no nyinaa. Firi sɛ bɛrima deɛ oku na mfaso obiara ni so ma Asantefo no. Ɛno nti ɔmo busa ne sɛ ɛdeɛ na ɔmo nyɛ. Ɛma ɔka kyerɛ wɔn sɛ ano yie ne yɛ baako pɛ. Sɛ Asanteni bi akɔko a ɔnkɔma wɔn hene no na mmom ɔkɔma sikadwa no. Ɛno nti sɛ sikadwa ne firi hɔ no mu a Asante tumi nyinaa afiri hɔ. Ako nyinaa to betwa a ɔmo nkɔ bio ɛwɔ wiase. Ɛma ɔsa akɔkyerɛ wɔn baabi sikadwa ne hyɛ. Ɛno nti abrɔfo no de wɔn asrafo no ɛsa aba Asantema mu. Saa bere no mu hɔ nom no deɛ na Asantema ɛnhyɛ da nyinaa ne nan so bebree saa. Ɛfiri sɛ wɔn akannifoɔ anaasɛ wɔn ahemfo no ɛne wɔn asrafo bebree na abrɔfo no di kan kyekye wɔn. Ɛno nti na ama Asantema mu ayɛ basaa. Ɛno nti ɔmo behyia Asantefoɔ no ɛwɔ adum ɛne baabi a post office no wɔ no. Ɛno nti ɔmo ma Amrado no akonnwa kama ɛtena so. Ɛbrɛ ɔmo de akonnwa ne baeɛ no ɔka kyerɛ ɔmo sɛ Asantefoɔ no agu n'anim ase. Ɛfiri sɛ Prempeh I odi kan na ɔyɛ ɔmo hene no na ɔtena Golden Stool so anaasɛ sikadwa. Na ɔno de Prempeh kɔ na sisi Asantema abɛhyɛ n'ase. Na so abɛpie hɔ a ɛnyɛ Golden Stool no na ɛwɔ sɛ ɔde ma nana. Ɛno nti ɔmo nkɔfa Golden Stool ne mmra. Saa bere no na abrɔfo no asoma nkurɔfo a ɔmo kɔ baabi a Golden Stool ne wɔ no. Firi sɛ na Kwame Tua di kan kyerɛ ɔmo. Ɛno nti ɔmo hyɛ da ka kyerɛ Asantefoɔ no sɛ ɔmo nkɔfa Golden Stool ne mmra. Even though no ɔmo asrafoɔ no di kan a ɔmo kɔfa. Ɛbrɛ ɔmo duru hɔnom no ɔfensofoɔ no yɛ adeɛ yie. Ɔmo
asrafoɔ ne aborɔfo no asrafoɔ no etumi kon ekum wɔn nyinaa eyi Golden Stool no ekosie baabi a na Kwame Tua anim baabi a wɔ ɔfensoman mmɔden mu a ɔmo yɛ bo Asante no ɛberɛ ɔmo gu so a ɔmo kasa no ahemfo no a na atwa ahyia saa berɛ no kaa sɛ ɔde Prempeh a odi kan ne kɔ ɔmo ntumi anyɛ hwee na deɛ ɛkeka kɔ no so wanhwɛ yi a ɔmo bɛkum ɔmo nyinaa ɛno nti ɔmo mfa sikadwa no ma aborɔfo no na ɔmo mfa nkɔ na Broni no ho ntɔ no ne nso yɛ ne yɛ baabi ntina na ɔheman bi a ofiri Ejisu ɛkyerɛ Yaa Asantewaa Sabre no na bedwanum no na ni kwanse oba bia atena mu bi nanso na ne baba ma ba akopɛ mekire na na Kofi Afrane a ɔtɔso mienu Ejisu hene Sabre no no sa no odi ne di akonwa na abrɔfo na kyena ka Prempeh odi kan ne ho ade ne kosi shares ɛno nti no no begina mu ama Ejisufo no ebi no asɛtie fra abrɔfo no sɛ ɔde ne kosi shares wa na so ɔmfa ne nkɔ ɛbrɛ wɔ hɔnom no na ne so ade hunu ɛyɛ mienu ne baba ma ba akopɛ ɔwɔ ma mienu baako ne Amasewa ɛna Ejisu hene a ɔma kyena kɔyi Kofi Afrane sɛ de osi dɔ ne ba no wate ɔmo mpoano ɛno nti baabi a obia no ɔbɛkɔ hɔ no mu bi sɛ wankɔ no owu a ɛnyɛ hwee afei sikadwa no nso onhu die nti a mɛma no ntumi nkasa na ɔmo pɛ sɛ ɔmo de sikadwa no kɔ ɛno nti ɔno deɛ ɔbɛbɔ ho ban ɛno nti ɔte mɛma no akyi a ɔte sɛ huhuhuhu ne kɔ so no ɛna ɔsɔre ba wɔn nkyɛn bɛgyina wɔn anim ɛka kyerɛ wɔn mɛma no sɛ ɛnkɛyɛ sɛ ɔmo tam na ɛbɔ wɔn sisi no oyi ma wɔn mo ɛbrɛ duru sɛ mo gye me tam ɛne asantefoɔ ma na wɔatwa hɔ ahyia nyinaa no ɛtam ne yɛ ade a maa ne fra ntoma a ɔmo de bom ayɛ sɛ belt fantefoɔ ne frɛ ne amose na mɛma no nso de ɔmo abɔsoɔ ne ɛma maa no firi sɛ wɔn ho sɛ mɛma no sɛ nyansa bia ne wɔn tiri na onim sɛ ɔmo yɛ maa saa obusa wɔn asɛm sɛ ɔsɛ tutu odi kan ne nete ase Kofi Kakari Opokuware ɔsɛ kwadwo ɔsɛ bonsu ɛte ase anka Broni betumi atu ne nan si Kumase ayɛ ne abrɔfo no atumi abɛhye Kumase afa Asante hene mu a ɛde ne kɔ anso hɔ a ɔsɛ bɛgye sikadwa no ama motewa mo ntumi nya hwee mfa ho obusa wɔn sɛ wɔnyɛ mɛma na wɔko na so wu ana ayɛ den to ɔka kyerɛ wɔn sɛ ɔkyena sɛsɛ na Samuel Suja enya kunu asekyerɛ ne sɛ o declare wɔ na ɔmo po nyinaa bewu ama nsamanfo a ɔmo di Suja wɔ asamado nyinaa no ɔmo benya kunu ɛno nti na ɔmo pene so ɔmo mpene so no declare wɔ ɔka saa asɛm ne wie no ɔba baabi abrɔfo ne te no oduru hɔnom na ɔka kyerɛ interpreter ne sɛ ɔmo saa amrado ne sɛ mekyerɛ ɔmo commander no sɛ ɔba no ɔhyɛ ɔmo hene Prempeh ɛwɔ kwan mu ana ɛma Broni ne ka kyerɛ interpreter ne sɛ ɔnka kyerɛ ne sɛ ɔmo hene Prempeh deɛ ɔmo di n'afri coast hɔnom kora kɔsi shares na nya de ɔbɛba Asanteman mu bio ɛno nti Asantewaa ka kyerɛ ne sɛ ɔnka kyerɛ Broni ne sɛ ɔba Asanteman mu hɔ a ɔhene bia wɔ n'akonnwa a ɔte so ɛno nti sɛ ɔpɛ Juaben hene akonnwa a ɔnkɔ Dwosohene hɔ nkɔbisa no ɛna apɛ Dwosohene nso akonnwa a ɔnkɔ Ɔfenso hene hɔ nkɔbisa no anaasɛ Kumase hene akonnwa a ɔbɛkɔ akɔbisa Kokofo hene ɛno nti ahemfo no a wɔtete hɔ no obiara ni hɔ a wɔnim baabi a sikadwa no wɔ ɔmo hene Prempeh no ɔmo akyɛ ne nko a n'anim baabi a sikadwa no hyɛ ɛno nti ɔmo pɛ baabi a sikadwa no wɔ deɛ a Ejisu ɔmo de ɔmo hene Prempeh ne ba ɛbɛkyerɛ baabi a ɛwɔ ɛno nti Broni ne ka kyerɛ ne sɛ ayɛ too late ɛma Yaa Asantewaa ka sɛ ayɛ too late di a ɔmo nso nim baabi a sikadwa no hyɛ ɛno nti ɔka kyerɛ Broni ne sɛ ɔmo ayɛ krado sɛ ɔne ɔmo bɛko kɔpem sɛ Asanteman nyinaa bɛhye including Broni na mu ɛno nti ɔka saa asɛm no wie no ɔte ntɛso gu amrado ne so tete mmerɛ mu no sɛ ɛnananom ani berɛ a ɛyɛ ɔmo taare bɛse ɛno nti na ɔmo ka asɛm bi sɛ woyɛ a mɛto ntɛso kɔkɔɔ agu so ɛno nti Yaa Asantewaa te ntɛso kɔkɔɔ agu Broni ne so amrado na ɛberɛ a wɔba no na wahyɛ atade fitaa ɛno nti ɔte ntɛso kɔkɔɔ gu ne so no ɛma ne yam hyee no ɛno nti Yaa Asantewaa atwa n'ani kyerɛ asantefoɔ mɛma ne sɛ mahu sɛ ɔba ntɛso mpo na Broni ne suro ɛna motete wɔnom no monsɔre ma yɛnkɔ ɛno nti ɔmo firi hɔ kɔe na ɛyɛ abrɔfo no adwene sɛ ɔmo kɔfa sikadwa no aba ɛno nti asantefoɔ ne starte akon foforɔ mekyerɛ de Yaa Asantewaa War